metu namaka and nothing no more metu metu namaka Asem Beba Dabi namaka akura ya bakwan yo ebe bi ase be kasi ni pan sepe namuna metu namaka metu namaka metu namaka oh and nothing namuna metu Asem Beba Dabi Otec 1029Fm. Otec 1029Fm. metu namaka metu namaka and nothing namuna metu metu namaka and nothing namuna metu namaka and nothing namuna metu namaka metu namaka Otec 102.9 FM. akura ya bakwan yo ebe bi ase be kasi ni pan sepe oh and nothing namuna metu namaka metu namaka metu namaka oh and nothing Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi metu namaka Asem Beba Dabi and nothing namuna metu namaka Otec 102.9 FM. and nothing namuna metu namaka akura ya bakwan yo ebe bi ase be kasi ni pan sepe metu namaka oh and nothing namuna metu namaka metu namaka metu namaka
say nyamuna metu namaka namaka metu namaka and I say nyamuna metu akra ya bakwan yo baby asebe Kasi ni pan sepe. Asem Beba Dabi. Otec 1029Fm. At 102.9 Me yon kubi asem o kan. Osi sika bebre ba ye pre di gu bank ye pre. O we pre a pa udako mo eja ho. wan e bedi Na oni ma re ho sem entokwa kura be si hu. yes Entokwa pa wachi bedi adini preko Dibi. enka si di ni nyina dibi Dibi. Otec Na businessman e woska 1029Fm. okroma. Kasi wam ti omani. Omo hu si wo mu wu o masem a mo po. Yes. Hwana nsɛn papa skani ya. Oda ho Yɛn ho ahaneɛma yɛn ho akɔ aba. Aha yɛ 102.9 FM Otec FM so nie. Ɛnɛ nso ɛyɛ da foforɔ. Ɛnɛ yɛ yawada. Ɛnɛ yɛ bosomi edi kan wɔ afi mu ne dɛ toso nwɔtwe. Mfimpinu ne aduonu nsia mu ɛne yɛda so wei. Arafo awia yi yasen hyia bio. We in the morning state. Yeah. Asem Beba Dabi dwumadie no ne yɛde som wɔ awia yi. Baabi biara wo tie yɛn yɛ ma wa ha. Sebe okuafoɔ ɔyɛ dwuma a ɔgye da home. Enti ɛnawia yi sɛnea yɛhyɛ aseɛ di free na ano doada no. Ɛno amu ni atoa de abesi sampempenso wei. Enye bibia ntie o. Nana kwasi wusu ɛkyan wasom. Yeah. Wasom o. Ewi asese wo som a ɛyɛ yi wakoma mu. Yeah. Ɛyɛ afiri wo mu ni wo mu ade nyina na som. Sɛbɛ ya sɛ kyina bi wonni hɔ a wo nkai dum bɛyɛ kɛse. Ɛnɛ deɛ wo yɛ bia no yɛ ate wani. Wuni madeɛ. Adeɛ baako ɛka nipa dasani ya brabɔ ho yɛ owuo. Yeah. Wuntuni nkwati. Wo kwati enye yie. Da sebo a ye kan obiya beko. Yeah. Ye kan obiya beko. Obiya ni atiasefo asase so a wo be kire te sebo. Eduru wo brese wo braso a wo beko. Na no anana kwasi wusu e chan ne breso ye. On the 24th of December. Ye nyina ne ye betena ase ye ji ye ni ye tuntum nyankopon na ye yi na ye bo mu 25th December waba be ye news o afi ye du 26th anopa ye se wawu ye se wonka ate asefo asase wo bio oni ate asefo asase so bio wahu se ne ewi asete no se wo bre no eso a na aso na emomo te ase a wo te ase yi eya jabibia sekina bi se wuni ho a ye de bekayo ebia ne ye de kai na na kwasi wusu achan wa afirikasi yesu yi se wo hwe krache no a mada Otec de waba besom no pa wabesom wiase nyina de afa afirikasi yi so wabesom Ghana man nyina de afa afirikasi yi so wabesom Asante man nyina so de afa afirikasi yi so eye sa na wiase te enti ne ba bibiara wuhunu wo ho baby biara owo na wutie me na wie ebre na wie du se nya wakomam na wodi yi obi dia eya yi wakomam ate ekina bi se wuni ho a yatumi akai wakase senke nipa sumasi wo wa hu se ne yete no ene kwasi free mu a wo free mu yi behwe yatiefo ni sua wonom te free a wo free mu yi behwe adofo ba wonom ba Otec fia ha free a wo free mu yi
behwe book of condolence a ye bia to hwa ma na dehye ne adofo enintini a wo befia ha so oba besai anyanyam bia busa ho se senke ye wo a enke ye de ben na wo ubenya obi ya de ma wo a se nipa kro no sa ye yie enti enhyirankan adwumawura enhyirankan adwuma mu mpanyimfo moaye bi abusua na wie mo na mo de hye afiri mo nyina no Otec your second family by your first family wo ho oba kwesi wusu a chan wo ne wote eni na busua nyina no awie yamamu nyina yakọ yesre otwe diampon ne humobro no yesre na dom no yesre na rechichire no se nkoso antomo so enkurekura mo na entutumu anamo enso mfansi ye and now we are me bia me book of condolence nso me YouTube ni me Facebook de so and wasem bia ne won krato a wo de bebe bia no mekan e wa afidie ne so de ama o enti abusua ni nyina yamamo yakọ odoma nkoma nyankopon chichire mo hwere na won tutumu anamo nso mfansi bia ekron saa nso na Otec abusua akwasi wusu a chan fribo ye nyina yama yenho hyeden efri adwumawura so ekosi woni a eye cleaning any security kura wa adwuma mu haso yama ye nyina yenho hyeden na fe kwasi fie ba ko eye newsroom efri news editor so ebesi reporters ene woni akaso nyina editor labo oni wo deputy Nana Pia senior ene wo newscasters Adwa Tando Nana Kokoto Abrewaba Kofi Owusu Abrewaba Kofi Chumasi Enoba Asonaba any newscasters ni nyina yamamu nyina yakọ se wi abusua ni free hoba Otec abusua mu a mo na mo ye immediate kire se eye newsroom ni mu na no wo de so Otec afidie enti newscasters ye mu nua pa twotwomutwo ne dafo boyi mo nyina mo nkusa wate na ye ba mo amosom e wo newsroom ni mu nyina production crew no any reporters say wo in-house ne outside nyina ye nyina ye ma ye ho yakọ na fe ye ne ayaka ye nso ye wo Otec fia ha ye nyina ye nye yakọ nsem ni bi mfa moyebo kire se uni wunua ne kasa o mi wo humi ano aka akure na me nso maka akure wa se ni wi asete na akura ba ko da fom akura ba ko oda fom sa ni wi asete enti obesomoi enti na nya me nwanwa se Otec FM adwumakuo no be yesa de we yankopon hira mo onchichiri ye nyina ye re na wontutu ye nyina ya na mo mfansi bia ekro moma ye hwa de bi esom ho asem a mekai aboa ye frɛ no jata se ne emu ni mia nie me pɛ mo asem pa yawre hudie mu nyina achi no moma ye nya mo asem kakra aboa ye frɛ no jata na aboa jata ye mre ewo kwaye mu enya asem ketewa o jata ye mre yade bi abo jata se na hihye jata maame ho wo mane manu hunu se na hihye jata papa ho o mane manu hunu se wo sori anopa wono de ne botaya ne se wo benya bibi wone ne yire wo baba akupe o oni ni kunu wo baba akupe o na ne botaye nyina ne se wo betumi anya enam bi na wo de ama ne ba no ene ne yire no ne botaye nyina ne se wo benya enam bi na wo de ama ne ba no ene ni kunu no eno na ye jata nani da so enti ne yade a ne jata yade de no mfa ho enti wo de ko na wo de ba emoa ni nyina nim se jata de ne ho den se jata bubom wo na mo anka ye no obi e pe baabi ni ti afa wa hu se ne yete kire se na jata e ba wo begina ho wo de wo be ye hanam de ama ne se sa ye kan nyina na jata ho mfa no na jata ye mro na jata ho mfa no
na dakuru bi ene jata fa de ba no di n'achi wo kwa akɔpa aduane ama no na wode ne beduru kwaye na no ho baabi no se ne mu aye de pa de ama na jata na jata ye ne ho hwie nye yie enka jata de sebe na ni adi nyina achi no se duru de adi na nka wo fra enko fra wo sunu kokroko wan fra kura no wo be fra osunu kokroko na jata mfra kura no wo be fra na nasebo senka won mo mra na bia wan fra kura no nko be konsuo mu akofra danchem se danchem e bra pampa ne so na nka bra beboa me wo de bobom a won mu ani ede wo kwa ye ni mo ti se na jata enka saamwa no bi na jata be fra wonom senka won mra ne moa hwe ebedru de eden de ama wo no enioma nyina tumi sizi de ma wo woto wani de hwe benkum ni nifa wo hwe wanim ni wachi a ya na bibia ni ho enti se to de bia wa hwe ya beka se odi da so asa wa hwe ya wo beka se ni da so odi nyina asa metuma ni hwe benkum ano metuma ni hwe nifa ano anyanyam bia afei kura de menye de wa abrabode mo sa na tu jata o kire se kwaye na no na no akwa akuduro no wo fa kwaye ni mu wabra na wonya aduane bia emfa ma ne ba no niye enti na ni da so nyina sa afei jata to na ni no eno ohu se aboa ponche efrifie ba oba kwaye na no eno oye pon oba bedu ho no ene jata friend sa ponche mesra obra baabi aduro na yewu ne nkwankwa ntantu ada ma mensuro me enya de se meche wawe na baabi aduro no ayede baabi ani da so nie no se wahuno enke moa kakraka ya wo betumi afre wonom giraffe kontinti nko be frɛ no nanso baabi a na waduru no no ye ne ho hwie nye yie enti de oye ye ne se ne aboa ponche no be frɛ no na ponche agata frɛ no just imagine this. Just imagine. Aboa ponchi ejate frɛ no. Edi na jate mi kwa wode kwa akoye me. Na dwi nyina ye ne ntoto. Mi kwa edi na ebesie se jata pagya ne nan na wode ne nsabo wirei ne ne nan bo wirei tutimia. Aponche me ma hode wei. Mi nso me ma wo fie o. Enti ane e menye dey. To de bi Awurade Nyankopɔn kasa kyerɛ nipa. To de bia ne honhom no tinipa mu edru de dia ye to ye ni a ento aya na otwitwaje ye enti na wiei akwasi wusu abusua etiefu a etie ye nyina edru de dia maye kyerɛ sɛ ɛde pa o ɛnɛ ye to ye ni a sɛ ye bonkompa ko ye chia akwasi na enti asie man na ebe ka sa se we di akyerɛ ye edru de den ye dru nkwantanan ne so sa nkwantanan we eye hwan na ebe kukuru ye na wa kyerɛ ye nse sa fa we na wo fa wo kɔ be etene baabi aponche abedru no sa na me ne matiefo sese ya ba bedru aye den enei ato ye ninisuo ye ho hwie nye yie ye kɔ ne de eba nyina yesu sɛ wote na nakwasi wusu acha onene sɛ ye ba wonti ha bie wo sese wo hye fridge m wo hye fridge m enkwantanan no na ye ne wotie ne awutie ye duru so no yesu eye agyaadwo nanso sabra emu aye den no eye sabra no na Awurade Nyankopɔn kan ye ho enti ene abusua nyina atiefu amonso mo ka Otec afidie ho kyerɛ Otec na ye abusua enti sɛ wotie Otec afidie yi a wonso ba be ye busua ni enti abusuafo nyina yakwa koduru sankwantanan ne so Awurade Nyankopɔn hu ye mmɔbɔ ontutu ya na monsi ye omwa ye na wonkyerɛ ye nkwampa no sɛ be ya sa bre we mu ebra eden ma ye ebra nisuo na ye tie ebra reho na ye die ebra ye twe ye ho a entwe no na ye huru ne sɛ ni da so nyina asa no Awurade Nyankopɔn so ye mu onkrekura ye onso ye mu onka ye ho akwanuasa hodo nyina mu kyerɛ sɛ na ponche akoduru sa nkwantanan ne bi ne se ye na wie me ye mo asɛm kakra
adio agwazi wusu na kwa ahimfie eno se na ya Krobea Asante me so me wo me nipa bi me pese oba be ye advert wo show ne so na me call ne nchen no na sem a wo ka nyina ne se papa na wo ka mo asem no papa na wo ka mo asem na kura we di ekuzo nyesema di watam na so wo ni matam kwasi mo asem nso de anim se fia ha me na me pepa enti na kwasi sa mo asem a make me de hye woni monyam te se de wo ka kire me no ohene no a wo pe advert aye no se ne wo ka kire wo se papa no a wo ye mo asem no enti na meka sa mo asem wei ene ya wodai akini fie eye na wotwe mienu a wo firi mu ya ye di wo na wotwe ankasa enti na meka sa mo asem wei di ahye woni monyam ne enti aponche hu dia wanye baabi ani aduro no jata na ne jata mu ya na afre aponche o mi kwe wo kwa akɔhweme enti wanka bɛɛdɛ enkwantanan no sa nkwantanan wei na na awie me ne matiefo ene abusua ni nyina yeduru suwe aponche hu dia wanya bibi kasa kyera ponche se kɔ bibi nso gina nkyɛn kasa kyera ponche se da bi menkɔ san wachi na sa akɔfie na wanhwɛ ya asɛm bɛfɔ wase aponche gina hodi na wɔhwɛ jata nim na ne jata na ayɛ moboi wɔse enti jata pani eduru baabi a udrum pempenso bi a woyɛ wo ho hwie nye yie mekai asɛm bi to me nya afei na me bɛka sa asɛm no na me na bi na ne frɛ me fa ye gina ahoma ne so ɔse ene jata mpa ne ato punu mu yi eduru da bi a baabi a wo beduru wa abrabo ni mu no baabi a wo beduru wo abrabo akwantuo ni mu no ya tupum ya tupum na se ya tupum ni mu na se wotena se ya wo strategize ya ebi anasafo na ye wa ni kura wo se wo yire wo ho a wo bepie ye kan kwasini ho nanso asampa na atu Otec abusua enti Otec abusua yire ne ho ade be obepie ye kan kwasini ho asam kese pa na atu na abusua nanso abusua no yire won komu a ayese aboa kokko tia ne ba no ayese maame bone ba pampamu no se otirimu den ma ko munye yire da asebo a wo beduru sa bia no eye sa bia ni bi na aboa ponche akwa koduri obisa na Krobea to aso aponche nko a baabi a waduru no neso ahabi ni aduru esu bebrebe ni nyina ni baabi aponche aduru haw bebrebe ni nyina ni baabi aponche aduru enti sa bia ni nie afa bibi kasa kyera ponche bibi se wonye bibi se wonyae aponche ka kyerɛ ne ho sɛ baabi aduro no ɛde nanso ɛdane sɛ boa eye wokura na mewu a medimiti beje na makotie die na jata eka kyerɛ sɛ meka jata ho ayɛ mɔbɔ hwɛ de asɛm wato no ne ɛboa no de asɛm wato no ye wo hawo wo mu no baabi aduru no n'ani da so asa no ayeyere de ama no sɛ nipa no ne ɛboa no enti na jata hunu sɛ ne aponche gina hɔ no na wo hunu ne sɛ anhwɛ yɛ aponche mma aponche nso hwɛ sɛ ne na jata gina hɔ no a na jata yɛ mmerɛ na jata ho kyere no enti die na me aponche menyɛ saa mpempenso ni bi no Otec FM yɛduru sisi ya ɛno nti na Nyankopɔn yɛ adomo a ɔkyena yɛduru saa mpempenso yi binti na yeto nsafre yetiefo ne yadofo nyina yeto nsafre busua no nyina se okine Nyankopɔn ya adom a momra beka ye wate na wotwedadie no kwase wusu acha na wotwedadie no yenni wo Asanwase presby heya wodi ese wunnim Asanwase presby afaka besi Otec FM heya ye be kire baabi Asanwase presby wo Asanwase presby no wugina Otec FM fia ha wo kwa won tenten so kakra bi a edane a yato fence wo kakra ka fa ho a wo ye opposite ekwan no ho na ni Asanwase presby no wo behu se ya bobɔ canopy no wo ho Nyankopɔn ya adom ɔkyena
na maba beboa yai enu ntini ebie book of condolence no mpanyimfo aba atiefo aba enintini ni awamo aba entisa wonso ma ya wonso bra besu Otec bia na bra besan bi betwere wonso wonsam enti aboa ponche de saa kukuoduro ne kooi se ba bia duro ne die na jata ho akere no minko jata bia na minko tie jata su minko tie jata amane minko tie wo haw ne atepu ye jata die ogoduru ya no jata ka kire ne se aponche yi ohunu mi sei kwa menam nyina eye me bayi ntia na sese ba bia mabedura ba be pie saa kwa ye ya no yi mabre mintumi nkomi nchi wo kwa ye ne mu bio die beye bia mi wu ato haya die beye bia haya na mewu ato yesi asase nchiri funu ba bia bebeto bia ye mpoyem enti aboa ponche emfa ho se ahaye deeper territory eya haya na mewu ato saada kwasi wusukra yo sanka emfa manu ofri enye hwa emfa manu ofri kane maame da fom ne papa da fom sesabe wo pe ba bia kwa wu ankanya ba bia wo free ba bia bebeto bia ye pone wa enso wo fa Otec abusua se na abusua nti Otec wo kumase ya hado wo ye saa na wi asete ntimi nkomachi wo kwa ye ni mu dia ye ne dia duru dia den aduru the critical moment enti aponche mesre wada memanie weyinti na mabre tumrika di mu achi abre me ho a na ba bia duru no hu mi sei kwa na me nam kwa ye ni mu nyina no na me ho den wa ni so nanso na maye mmere ewo me ankasa me mu ba bia meduru no menkwa ye afri me mu enti abo aponche mede me ba jata ketuei ehye wonsa hwa ponche a yedi jata ma ne se won tete no what a hurry aponche a yedi jata ma ne se won tete no ene kwesi na da for me abusua ka akire na wedding ewe ni so yeah na wedding se ni nipa hunu no yentwa foto ye dibronyo tesade na no na siria kola yike ye ni nyina koso tesade no ajare na asebetena ha no okay o se misi yentwa foto gina hotwa mi yentwa foto o se kwesi misi ma miska tesade na aja kwa ameke o se wo oba de siska na hye hoyi kwesi wedi yi bibiro o se me kwa bazezia se ne aduane ho oba de kuta wona na mepe fa wo de ne ma me hwe eye ni so enipa te se aboa jata saa mpempensuo wei eto de bia wonam nanso onnim die umuno ewo ho ene nioma hodo a ekoso nipadua ni mu wate ase ebia ni o enti mayemre aponchimi ntumi ntoaso aponchi gina hwehwe jata din no se na nei meme ya aponchi sebe me wi wura me nwinam kwan bɛn na mefa so a metumi atete wo ba wo de nam wa hye ni sei osi we wo so a de wo de betete no eno no obeye de amawo enti jata to fom watwa hye aboa jata na da fom yi jata 1919 jata yi nyame dia na ye fiada no petutu ena saa asem wei eto na ne jata ne ye fiada no petutu ena na ne jata ne papa labo efrem akasa asem wei di akreme ano petutu ena mi hu se abusuafo ne kasa wo platform de so jata busua no edie na asie nti asankrato we nyina nam so yi yesi asem wato kire se jata no atofom watofom ode ne ba kwa akwaja aponche yan hwede ye bekoso enti abo aponche agi jata bei wo titi jata ban kakra na weyi jata ba afri said de worry nam ye carnival weyi na free carnivalism ni mu wode naba herbivore oma ewi wura no afi wade eje wura na no ode ma no ene ye de worry enuaba nso ye de fruitivore yemfa binya sede kakra wate sede worry nam ye carnivore sede primary ye kire ye no
na dia wo wiwura nso ye herbivore ada herbivore okay and dia wodi fruit nso ye de eno nso mi busam o ono nso ye fruitivore ana edene enti wama aboa na dane oh dear for the meantime yemfa the fruitivore and why na betumi dia test me said dia ono nso wi fruits ono nso ye de edene o ese odobroni adwo atando tenani ente odobroni ayemre Otec odobroni oye ne ho hwie nyeye team legal wife for nso yo mo ho hwie nyeye ata akosi asewa ono nso ye ne ho hwie nyeye enti sese jata bai enuaba no owie kire sa aponche ama na anwen hahan won de wa mani nuaba aboa ya wia ye kese kama aboa na begina so kama na afa muntie onipa ya ade awosa ye o onipa ya ade awosa ye for the past 20 good years na kwesi usu e chan waso mo Otec fia onipa ya ade awosa ye die wanyi na ye wabra wa wunim se wa ya ade no wo sa nipa kro no ye nipa boni ne we ye nipa boni ne I'm telling you die wo ya ade no ne se ayeyie enti jatei ne bai ya ne maami wuja no ne papa wuja no yi aboa na ba be ye gunan wanyini atese ne papa ye kama aboa yi hunwie fufu kama mo gina so pa anya asem ketoa o na we na dako aboa sibo bi nso na mua no no nso ba be hu se emponche ma ena ni jatei di agure asem we di ehu enti osebo no opini jata no and was say wo nim dia wo ye was say ai me maami aponche frame jata and was yes wo ye jata onya aponche adenti na wo maami ya aponche na wo ye jata adenti na wo maami mfre wa aponche na wo maami fre jata busa ho sa asem ni bi ne busa ho sa asem ni bi ne okay enti wo enye duaba na wo wie enye wira na wo wie wo de wo hwe ye nam na wankasa wanim o maami aponchi wo ye waduane hwe wunuan de wo frɛ wonum se wunuan mo mponchi nketue wo mo nyina ye wunuane adenti na enye wonum mom na abawie na mom eye wira eni nuaba na wo hwe o se dabi eye me maami eni me nuanom afi wo se ne yete saade a me pese wo de me kɔkyea wo maami yie o se sa madam fofofra waba eni ete saade asebo na eka se yo waso opeso okoche aponche yie se jata se ne maame ne aponche se be ya mehunu se ya mpasa o maame ntino eni efa me koche ano na abu ayi di so don wode ne koye madam fofofra menya wo osibwe oduro o maame aponche wasi ye me be jata wasi madam funie ye fra no osebo wabase wo ba abechia wo afei maame ni pie ya asebo peja ne nsa no wode kwa maame aponche so de akɔbɔno ɛna aboagya se he se wadwe mpono no wo ba bekumi maame abekumi nia ɛna anie jata to share boso ahedi ahemre pipau ɛna wode ne nsa bo boye pripra wasebo ɛna pam wasebo free se akura na se kowirem ewira ni mu na wo free enya wo na wo ba be kire me de menye sa maami wei wayi ma yo me kaida na me papewu me kaida na me maami wu se menhia sa maami ya enkende menti asio de oye bi ma wo no wa wutumi nya akukoduro kaidi obi aya ma wo no eye nhira de ma wa enti eye nhira de mama da Otec se wanya kukoduro na wode kai nana owusu achaw e wona fidie so ewiase amobo ewiase akwantuo ni ye bebre anioma hawo ebinie akura ya bakwan o be wiase be kasi ni pan sepe akura ya bakwan o be wiase be kasi ni pan sepe ebino no
enipa nsa hwe enti aboa ni nya akokoduro twitwaje aponkyene ne ma wo ho sa wo hu se ne yete wakai de duru bra emu oden no nanka wono so betumi ada kwaye na no hwa no awute se de ne maame ana ne papa wuye wo ho na o nanso aboa ponchi nya sa akokoduro no na no professor ba ha no oka na kwesi yobi afa no awie radio school foforo o se se ne aye ne de me se kwogwo so wo kumasi asetena no de emu be ye den o se da bi menko enti wono mo afa newspaper na wono mo kenkan se yenka news nhwe o hwe se ne kwesi wusu a chan wo kan de no a wo se kwesi wo de wunim kasne me yire wo ho kosi se Otec call by enko bi anu oni sa experience no oje no nam de ne woni mu no hu yenti o the next time men ne kwesi wusu a chan be ye kwesi wusu a chan kire se krache ne nso aba be ye bi en Otec ne nso aye bi ene se oda fom na so wasom mfinhia aduonu ne akira ese so Otec yi na ye enti kwesi wa ye yie ni o wa ye yie ni se ne aboa jata ne ba wanyini aba be ye panyini etumi kai de aboa ponche ye ma no e wo ne mofra brembra na wawu awie na wo kurekura na so ni mu beduru sa mpempensu yi no wa ye yie ni onso wa ye bi pa o ye me ba wo se me bompa ye ma Otec adwuma no pa na me bompa ye sa ada no na minim de si ye me bobo adwuma ye fo mo a metemo nka wo radio sui me bomudi eduru se o kai kwesi wusunku adi na ne wurafi abrewa wurafi se na de besi anya si wo hunhum awie abrewa wurafi ti abrewa bokoya wo ba be wie kura na o kai ye eno kura wan kai kwesi no okokai no kwa me ena wie abrewa nyankopon hyira wo maami afia asapon wa wo ho sasa onfa Otec FM adwumadie ni ye adwuma kure yi ni agro abrewa asapon nyankopon kyekere wo nso wira wate wo se na Krobea mo maami me su mani nso hamio abrewa jaisu awie me kyekere wo wira wate na me ka kyere wo se ye nyina ye nkyekere ye ho wire ene wa wusuo no ye nyina ye nkyekere ye ho wire ba mo wuo nanim de ope Ewurade nyankopon nenim na namontio eye de wope en wojo enti ena wie wa wutie wo so kyekere ho wire abre wa bompa ye de maye ene wa wo kai Otec adwuma no wompa ibo mu bi nyankopon hirawo wa won kai yen unsu nyankopon ka ho on kai nyina ye ho omo aye no ntutu ye nyina ye nso ya na monsi yie enti aboa jata ne bayi a wabanyini na abekere aboa mponche ana mo mponche wabekere wonom enipayo nyankopon kire yen saa ayemye na bi on kire yen saa ehumobro no abi na onka yen ho ewo ya na montuo nyina mu se wo biye bibi ma wo a eya kai no se wo biye de yema wo a enye bibia na ye papa ebi ye bone de obi dia yi obi ye bone de obi dia yi obi ye papa na se obi ye bibi pa bi de ma wo a eya kai nipa no na yi nipa no aye ene Michelle Asiedu osena na ya Krobea Asante life is very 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 short esese ye ti asie ise ne na kwasi ka na esese ye me ye ni gio na yema ye ninye na ye bompa ye nso mamo pa ye sorry for your loss nyankopon ka mo ho Asiedu Eric nsunie ene osena na Krobea me de adani sunku a ena wi me nso me monitor show no live Otec FM YouTube ne so nyankopon ka mo ho pa Rose Brobe osi akra Krobea me nso me ka mo ho nyankopon ka mo ho pa wate Matilda Ata osina hwan na mo ka ne ho asem yi eya akwesi wusu ekyan wana yes ono ne ye ka ne ho asem yi akwesi nka ye ho bio Mustafa Said eno osi akra ya Krobea Asante na me nso me monitor show no YouTube ne so live na me condolence enkoma abusuani Otec FM abusuani nyina na yanka nkyere na nakwesi wusu se on rest well akwesi wusu ekyan rest well Mustafa Said obrami abusuya kruwa Mustafa yada wonso ase nyankopon hwa mu pii
ontutu ye nyina ya na monsie na omwa ye wo ya na montuo nyina mu ma fidie ni na haya Otec 1029FM. Obeka yasem nyina ma ye obeboa ye na watutu ya na mo nyina nso de asiye ruade nchekere ye were na omwa ye na wonka ye ho ya na montuo nyina mu ena ye ya wada sani amu ani tua no se duru ya wada se ya ese fata se onipa dasani oye ho aduro na sani na mi busa abo aponche de na abo ajata ene ori fruits Mia minua ba sister ya oba ya we fashion designer designer perform out who say yes designer pa nie wo Kenya se bo sorry wo ne wa ankasa oba Medina na wiamu nyina mu tie ya wo se na Krobea say ye wo vegetarian dia ene ye wo fruitarian so Medina me das why enti esafata se woni pada sani ye ho aduro na ye kan ye kan enuomiensa ebenage hebalfo enso diaba eye hepa plus pavi plasmos se enuomiensa ye kan adanse e wo ho doso enawie ye benunum Doctor, anyway, you have a HEPA plus yes. Na ewiase no emu abrabo no adwendwen no edoso. Enti se yenya bi na se no num se ya na boa enipadua no ama nipadua ne nso atumi aka me down. Yes. Me hu se PM yes ye nana nom HEPA plus. Enti anyway doctor Mami HEPA plus no. Yes. Ubenya bisu anum. Okay. Tupaye eni ninsu. Okay. Because enne ye kan na enne da kronkron. Enne ya wada. Enti da kronkron se unya HEPA plus pavi plasmos ebinom ya sabre ya na se ubura bebi eton aduru. Uduru honom a wo se me pe HEPA plus pavi ena plasmos u pe binu anom. Na make sure say woni frebisa say HEPA plus pavine plasmos na otwi nyina no wanya bia no mo ana if say abeye dru a ene na bua sustain ye nipadua no e build a well being e maya pomu ankasa e den e kayen tete no a ne ye de bo etuja mu e de tu adru a yaya mo kosamu no make sure say ye ho e bekoso ye den no sa na HEPA plus no pane kayen e koso akayen ebra ni yese dro free mutia so enom eme ye ho ye den se ye bodudo no HEPA plus pavi plasmos ekayen enti ye ne a ye nom HEPA plus no abribia complaints adodo na complain no ye complain bi not because say bia ye so special na emom ye hunu say sabe ye nipa ne ye nipa die ye nya abofo nso enti ye be home ye be nom ye be didi ye be nanti ye ni nipa ebedi nkite hundie bi ye be bom punu mpu ye ni afoforo enyare waso ne nanam framem eninti ye nom HEPA plus pavi plasmos ama nipadua na koso enya hoden ntina na me sori anopa ade ba akwa me dikan se me denya nkopon ase fi se onu no mankwa na me nyasa akwanya ne denya me ase bia HEPA plus pavi plasmos yo me numbi se de be ya eduru awia na me nam krom na me nya me kwadu bia na me kubensuo bia de beto akiri na me de to akiri not because se bia me wakoma yare ana me mema asem ofom ana me yefuna ye kese abroso ana asabio yare bie esie me nipadua nim no me no meduro no fi se me ye nipanti esese me kosoa ma me ho edin good ene yenua ma no mu complain me menses ne beba me ntumi nya me ho hwe me menses yawa edi akiri nti painkillers na menom onom HEPA plus pavi plasmosa na odi adanse woni ana e complain se be bosomi nsianie bosomi nson fie mienu nie menses ne ma me sha se me nom HEPA plus pavi plasmos ene menses no eflu kama woni ana won dia so eba but ababro so 3 days obi dia kra de 2 days na esa wawie enso pains obekom sa 2 days no
a chassis bear 3 to 4 days before. Now some man bear 3 4 days after. There's a pre and a post. Oh, on the I say elections, no pre-elections, post elections. Or make sure say what fasa or ye only champagne class. Ebuniyem. And the South winning in Anum, Hepa Plus, Pavi Plasmos. A drew Bosomia, Oyoki. good. So what no ankasa and can't say, sebi you, me booming sa, or yen normal. And a essential flow kama at the mano. And the Yeniano mema, sebi no more to Assyria, any misrim so, and no China and running so called Meme Druno. And the South winning in our satchel madrin. Now been such and say, or no me drew free the tree so besin in nasi, a hoarding eba, MSC cancel to me a ban bottom because he can't bema. Inti a hoarding or hunty, a jumo ye biano, a discancel breno. No yano quad dun sort of 2 extra. Well, Nyanko point him as simple as that. Sure. And na kwa ya wa dear. So all your bar would see me, and now your bema would see me and made me personal line nature. Okay. From me. O fra se dog me nyare. Na me pese me ho koso eyedin. Okay. E duro no menom ne sei. Okay. E bia se yare bia fa kwati kwan so abowra we ni mu a. Kan yare no. Yeah. E bia se dog me so ade mu na e wo so dog me to ase twetwe me. Me sisi yare na kan ho a mintumi kura anya hwe. Dog me kwa kete so a me muni me ho se bread a ye to no is the call left near the about right. Yes, dog me dia me ti na e dwa me ken e duro no e beboa me ana makoma aya na e bo me periperi nana se sabio uyo bi a wa akoma yare bi a se de wa akoma ne provocations are who go through no Deal. say who BP by this time I can shoot to come nunti obi wo hono dog me BP na was from the draw so still obi kra frame ya na me mahye me mate de nsa boka mu say yes na me mahye me draw no mo abai na betumi aboa me dog me yefunu no kasia na eye simple okwa akwaje Hepa Plus Pavi Plasmos. Good. My personal line I'll bet me a frame in. Okay. 0542 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa manone sabi o nyare so ntiapo ko e so hu ye pa ba wo dia dance se wodie no enkoyie ama woni ani gie e wo bi man so awo mesrewo Hepa Plus no pay betumi de bia brew. Okay. 0542 807 907 0542 807 907 Nana rate at which are Yankopon nam Hepa Plus no pano so e boa woni e infections. Adanse wo. To say a bro adwen so. Sure. Said dog na ekeka me pa e ma sebe me dwonso kra na ehye me. Me sha ase nom Hepa Plus Pavi Plasmos no naturally ni padua na ankasa atake care of no. Akoma ne ho. Ya dog ekoma me so na me tie mpanyimfo kasa bi asese aboa no de agakwa inja no kwa. Se firi wo so ama sabi o se kosua nam na num kra na chese etwi ne minim otene de the extent say yoke ne kura esua no tumi ma ne num nsuo wo no Hepa Plus one say okay wo bia andwen trade say Hepa Plus Pavi Plasmos oyo ba sabe one no bebre antibiotics you do abuse just still unya resource what to the extent say ofa asawa cotton na odi abobo chemicals bi mu di gunsuo mu di oils bi just say warehouse ho no ebe kama na niema na abedru port no eba enya baby papa egu enso yes so still emfa once cockroach ne termite ne ade mo ba be niema na wakra no Misrew enye no ne be solve problem na ma make sure say unipadua na nkasa cleansing ho natural cleansing eye unipadua ne betumi ayama ho oba wutie me
Hepa plus paviplasmos ko pebinom. Now dear said the American cry na won said I need to ma. O dear onom ya no pe watadwi to university ladies the biom their dance ba. Yeah. Once some the message ne ba thank you. Oh. They say I found yeah. I pick it kama. Pick it. Na enye student ne nko a e ma me no mo to ade o market nyina de atadwe ne bi tutu akiri. Good. E ma kama de mom. Good. Also ya branch a wutie me. Enkofa China drone fan gu ho ani mase. Hepa plus no pa no de onom ya no ukodunum na de ato akiri. Enra testimony na 74-year-old retired pastor. Mfie eduoson nine. We di software twam. Wakwa homejim na o kanse dog. Wadro ne de edikan me de Nyankopon ase se onam so e de bae. Na asikas sie pa no o de ma ni nua sofo. A ono so akwa homejim. O se ne danfo besra no ofi na Hepa Plus esi ne table so a onum. Eno ka chen se na onum Hepa Plus nko a. No se eno na boa mi o na Hepa Plus ne de no so da bi. Nse Paul ka kire Timothy say enum nsuo nko abio. Yeah. O yefunu keke. Ba wo de yefunu keke asemu. Hepa Plus paviplasmos Ghana ha ne ye nom Hepa Plus ne nko a ho. Fa pavi ne plasmos no ebu ne chido. Accessories no faka ho. Na empo oyo obementi. Obetumi aya afa mpu atakra de testimony na making. Oso mo kodu no omo kanu mpu. Okay. Onfa num entoto akiri. Okay. Wase sense na damfo ne kan sa asem ne kire no no. Ne life enye the same da. What you say? So for mami ani agi. What you say? We find the reason why I can so retired. Or home ankasa. Sure. Hepa Plus paviplasmos. Misrawo. Onya binom ya ene kope binom. Kope drugstore bia mo adwo no honya den. Okay. Ene ye nom because say ya re bi na akekire ye ye nom fi say esese ho koso ayedin ye nom fi se ye tiase se ye Ghana fo na ye nso ye de ani dudu dudu no wontumi nko so kotitwetwa drone ko no anu drone ko nom eni ya to ye bo ase ye Hepa Plus no pani yi ye ka Hepa Plus this time ejina homa paviplasmos ne Hepa Plus ni na it coded said you obi aka onyankopon wo hia Roman sofo na o ka nyankopon a o kire nyame agya nyame oba Nyame hu konkron no aye sign no e de akire wo de abo very good and it is a Roman ni ka nyankopon ate ase se nema miensa nyame miensa no wabo din si nyankopon sa na Ghana ni ka Hepa Plus kire wa o kire Hepa Plus pavi na plasmos no eno ene Hepa Plus okay enkoto Hepa Plus nko abie o ye no medro no for your well-being sure na mesrese oyo batan ya wofia yemma no kwan no munya Hepa Plus so mfa so sure we mu say na Ghana yom de ensi uba no apomuden ho kwan yo da bida na me fo afidi kesie so enye nkyerɛkyerɛ we say mistake kesie bi abatan ye no se ye ntwa so a ye betwa so aba ne bremu na enye aketua papa man se obatan ne ba ho ne so nsuo kata kakra kye no a na wako no makoto antibiotics no ma mixe no ma shiki na bananum obi ba tumi no antibiotics 2 within a month ade bone be na obane ye wa utua ne carbon sa ade sabe anopena mebu baby say se bridge bua anoma akode de anke fa no ho sabe viral infection te se kata ni sa cold no any bacteria twa kan be no mo ukofa antibiotics asan kra be destroy de bua wo ni padua no ama oba na tumi fight other infections cleaning in every wa bra obetumi ama oba no apomuden naturally a fight amane ho ade na wusi oba no Hepa Plus paviplasmos kwan oba no SS o GHS ompa bi mane nonom na ne ho nkoso nya din na wo twen so oba yare na oba complain bibi a kire wo tune for say oye nipa die Hepa Plus paviplasmos nyame de ache no ye Ghana ni jobe ya ne se numbers yi ubegye fama ye ne emfro me ba ne benom ne fama ye ne emfro doc me nyare tina me num bi doc me de me how no say na tie stroke diabetes e bi kra ulcer bi doc me how nyina ye infections doc me masem ena enko yi kodu no me de beto akire say me numbers is 0542 77 85
8572 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enwone ye Helper Plus Pavi and Plasmos ene ya wada bomoden kwajibinom ene da kronkron Meda see you bro doctor Apomode mapade eno ane Helper Plus mixture. Pavi Plasmox Helper Plus mixture etutu malaria na sekura. Sweet darling, My beautiful baby. Helper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Muso me pini menti ase me do. Tie Helper Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin hu hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Helper Plus husband. Ye de wa Helper Plus husband. And ye won so wo ye Helper Plus wife na abo no. Helper Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plasmox. Ena Helper Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na herba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ena die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawu 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. Otec 1029Fm. Ai twi na memene. What be bia so free se require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free ade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuanchem fa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu enkran wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that huban Mami ma sisi me pao. Na me papa nso
Usonuma or the we. And no more. Faith Homeopathic Clinic. As so many now, Yami who graduate. Yet, woman coffee. One year Faith Homeopathic Clinic and Kabayansi here. Come to the war. Now, acquire Faith Homeopathic Clinic. If I saw me, Ariano, okay? As a magic, sir. Faith Homeopathic Clinic. Oma Ben Papa. I bet from Fidea Free India. Now, Yariani Shahine. A betcher, as such a mudra. Young fan saw Yaria. Fast to cry. Oh, what that? Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honamwani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de emema yemre wompemu nyina wosa ho yare woya acupuncture sciatica ho yare nyina woya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo to free sese ya yare bonsa ma Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic ujidia jompa owura bra dabia sanopo awio anwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni ma depa no piao unimme entwam me di product fufuro bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni adepa hene no se me mochira akwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244 590374 and 0241 709636 choose simple plus and on a papa. Akra, what did you feel to do? Aden. Nansay, in Sokwadia, ye dabroso. Nanin Kwana Bomu, a sophomana pie, sophomana pass. Bra, Asemna na wakano, nani secret anything. T, Sister Marco Kofa by, on one Akofa, Sister Spices, dear Bajaso. Spices, I would do be a sister dear Bajaso, on any mountain tasem you, sir, who feel upon chia. Good flavor. So, pass all your fish in Quania. Fish flavor. Saku consono barrier. Chicken flavor. Nasa so ye stewa. Steel flavor. Walk on do beef. Beef flavor. So open do a 2 tona. Ana sa pebetima. And one sobako a dumpampaso. PZ. Roma hair. Swami market. And a Bantima market. And cry so CMB. Ana Okanshi. Ubenya biwo. Freying. Our 0243 535025. Ana 0279 140940. FDA Aji Ejedi Nkratwe Atum. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 102.9 Otec Asem Beba Dabi dwumadi no a ende se ya ne ye no eno no asogusu asabre wutie sabre kroye mu nso all signs so ehweye just gone by Ebenage Herbal
CEO Dr. Ebenezer Ajemai enam wansa so ena Hepa Plus Pavi Plus mosono sene ye wote no no abedwa so ena wi awutie mana moto na wura baabi etone aduro bia na kopese aduro yibi na tononom na wononom a ebeboa wo metini noma nimu bio dia ma ofresese ya dia wonti asie bia no doctor obechiremu na wo dia ma wo eye 0542 778572 ena 0591367898 unya fresa homa we ya Dr. Hepa Plus no bebon komo na dia wonti asie bia na wiei obechiremu nso na odiamao ena wiehye ne nso se Voltage Real Limited enso tayechi ena ye kan akwanya no aba mawo se onipa da sani awutie eye nyansu papa ewo ofie na so obenya nsupa ene die Voltage Real Limited fo atuo se wo pe woni a enimu nsuo tu emfa ho se baabi a wo no eho ya afrom eho ya atechem eho ya abuom eho ya anwem ni nyina no onum betu ne kama pa no de amaw Voltage Real Limited onum na wanimdifo a enimu nsuo ni tu onum ne won fidi a ye di tu nsuo enti be fa yen ni entu nsupa mfamaw ofie ho onum betu nsuo ne kama wo wadwuma mu ho onum betu nsuo ne kama wo adwuma ebia nsuo no wutu dia ye adwuma se sahye wotai se wo pede nsuo no beye de kama amwanya kosomesia ma Voltage Real Limited for emetu nsu papa ni bi no wonfamawo ewie wa mankwanchenfo ebia betu bia mawo na chemato bia ba ohaw bia ba ema wunsuo no ye ne hwiasesi enye ya wo de befa Voltage Real Limited for na yenkosiesie ne kama ne yemfamawo kumasi ahodwo da aban ene main office ne wo obasunyane tachima ne doma nyina nso a ye won krabata ho ye number eye 0244 299520 ena 0266 43 2210 unya fresa homa we ya woni Voltage Real Limited for be kasa wi dia wonti asie bia no wo hyewo obechiremu nso kama pa na odi amawo ena wi da sebre imu plus capsules no yaduru a ewodwa so na muntie enkomo we hya ase amanfo bi keka ena da sebre hin wo da sebre hin wo kumase heya muntie woni baabia se kumase ha enti wutie mi wo peda sebre imu plus capsules no bia wodi animu ya no bra Otec femfia ha na hwehwe Asem Beba Dabi before no ubenya da sebre imu plus a eye eduro nwanwa a onipa da sani se wunya bi na se wononom a eboa ma onipadua ni gina brane hwe yade ebobobobo entenasi o na ba mu owu a mefa wanko se wo paduro betumi aboa ama we immune system no atumi aye adwuma akoatia yade domo a beto da sebre imu plus capsules ni bi nanonom eduro we na se wonom a se srade tam adori wontini ni mu ama mogya ntumi ni atrantwe yi a ebeyi sa asrade tam ni nyina afiri ho ama mogya na tumi flow kama obi wo honom a ni tissues binom asese adamaji enti ni padua ni mu infections ahodo na ebobo obono yade we firi ha podwa na bebono wunya da sebre imu plus capsules ibi na so no mo a eboa repair sa damage tissues ni nyina enti da ne da no yade ntumi nka wonto ho sa wo ye oba oye bema wa ye mre wo mpam se nya mema nko na ye mre mpam o bi nso ye mre enti minu aba sa wo nso wa ye mre mpam ana wo ye bema na nso apeto nko a na obo mpam a koto da sebre imu plus ni bi sa duro we na se wonom now you be a wintri mu twetwe ebekọ wo ye adwuma kakra bi na nte kakra bi no abre na wo te so ebekọ wo ye obi atitriti ya won sa ne onan na ye titriti bi wo ho ana na chibra mu eye ne ya wo je ne ho anye da sebre imu plus capsules ena me kan for the amount afa ye wo da sebre mixture na sa mixture we de sa wo ye oba na sebe onsabu nya waduro nie wunya sa duro we bi da sebre mixture bi na sa wo nonom
na wayase wo bu nse twa dredredredre obi wo hono mu a on flow yie obi nso wo hono mu a se ne flow no 1-2 days na twa ni nyina na be clear sa problem no e na wo ye obi a wakote namu yade bi na wakoa ne nkọ wo ye bema oba wo Johnson otumu se Johnson na taw wo chimu a na kakra bi aba na bi aka ho ni nyina ye haw wo dware wie na oni padua ne ho kekaw na wo dwi wonya dasebre heba mixture ebeyi sa problem ni nyina nso afiri ho ama ho ato na mo amumogya atawe eye anini e do nam so adani ani mogya na we o ye kobo mogya de ama no wan hwe ya da ko kwa wo ma wo se uni padua na ye ho ya amo onum nyina to aduane ye de aduane wuntumi ntibi ni ko pe dasebre blood tonic ni bi na wo de bobo na wo bobo a ebeboa wo se wo ba o teke femfia ha na wo hwehwe Asem Beba Dabi fo a da sibre nu pei unsu benya bi e na ba bi ato aduro bi a no kɔ na kobusa se wo pe da sibre imu plus ne mixture ene ne blood tonic ni bi ana wo de bibi ne wo nte ase o pesa wo ne ye kasa ye number nie se wo pe aduro bi atu aton se wo pe ne nkronko ba bi a wo ne wachiri nom ne ade fresa number we sese ya na ye nkasa eye 053 501 0442 053 501 0442 fresa number we sese ya na oni ye nkasa na de wonte ase ye nkyire mu nso na ye mfama wo na we simple plus phone accessories simple wayo a very good afternoon to you aduanom ne adofo simple plus a branda phone accessories hu dwuma ne yedi ene uyo nipa na wutie mi a wo nso wo brenie se wo phone no enye se wo te da se abrawa bia na wo ma akora so ene amanfo phone so sei enam phone accessories papa onya nyusie nti especially charger se we anya charger papa amfa ma phone na ese phone ten enti wutie mi se wo pe Samsung charger o pe iPhone charger o pe Android phones ahodo no charger bia wo hia bia no onua to Simple Plus de ri bi the brand Simple Plus no eno ne papa mengoto nkwanchefo de bi mfa nse wo phone enemre sikasem ho ayeden na wama charger obidia ba bebu yankofui no akopia ribaro no de abebu na wonso ato na wasan de ase wo phone to Simple Plus de ni bi preko se wo pe power bank se wo pe phone batteries wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece ana wo pe neck bluetooth any headset de wo benya papa no de afrim Simple Plus brand no ene me ne wo kan hwe ya anom onom hyada kɔ no makoye phone accessory de enye na enye ni nyina akire no na wo masa ba yiribu eiso no watwe entwe yagu ho ebi a 120 watts no watwe 100 watts we dia ye fast charger ni nyina wo boa eyaza wo be ye de bu asan de ase wo phone what you say enti ade na won to Simple Plus de no de wono ne di no kore wo phone accessories mu de maye no enti se wo pe phone covers wo pe iPad wo pe protectors phone accessory bi a wo hia bia no Simple Plus de no eno ne papa ene wutie mie wo ba kumase ha wugina kejetia getu animu ho a directly opposite kejetia Dubai getu no abrosane ye ne hwe animu no for now the bra first floor ye was Simple Plus aso ye ba ko na fe wo ba kejetia enka ne ba bia na agya nan bia ne wo no masalachi da ne ho no ho nso Simple Plus ye nioma no ya twa Simple Plus no e de go ho wati ase ye no man so nie open nkronko a wutumi ba upe bi atu aton a wutumi ba ye number nie dia wonti ase no frɛ ye nsese ya ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 709636 and a traditional Dr. Dawood opanyi nyankopon hia no onya okese se wo ba ejeso krapa edane enkane na Metro FM ni wo mu no sa dan no amu ana papa yi wo na papa yi ena ye bone nsamrane se hwini doctor no adwuma papa na yo enya asem ketwa
onipa da sani a wote ase wa woyam ene wo ba wo mesrew oba ne woyam enti ya kan awo ho aye den de amawo se wo ye oba na bema hunsuo ntumi nyemba no ana obema na awuo ana wo de ne de sebe onkwamwa ni nyina awuwuwom ni nyina so oba papa nde wo fa mfidiem na wo ye ni hwehwemu a esefata wo ye oba adekodie nti abeda ni si akwan ma wuntumi mfa afuro ni bi no ni nyina obeye hwehwemu ode aduro beka menu aba wo benyimbi na wo nso bewu bi wate bema obema na wuda form sebe wakoma ye adwuma na pompi mogya idie adenti na okasa obema ewu abra wote ase onue bra Dr. Dawood ho sa wo ye oba na fibroid operation ya wa wo boka dodo bra na papa ne ma waduro wate ase ye nya fibroid operation bio wo ye obi a wa ye mre pa wo mpam na wuduru mpamu adabrido nko na obo nioma nkoyie ebi asisi yade bi na akofa saa de na ba ebi enemu yade bi na akofa saa haw na ba ebi a prostate mu haw bi na akofa saa problem na ba ni nyina wo ba Dr. Dawood ho a obeye nhwehwemu no de na dura kan mo asikire yade ha mo emoja broso ni stroke nodwe hepatitis B ni ulcer ni nyina wote de te edane enkan na Metro FM ni wom ewa ejeso krapa ehona papa ne wo ne number eye 0244 886437 0244 886437 na secheduma se Rural Bank PLC wo ba Asante mai mu a na wo kɔ secheduma se a ye ben edwa no se wo kɔ ejura ye ben GPLTU building no oba kwa abiri Kenya ase a ye ben Kenya ase MA school no abrosana se hwa wati ase oba anwona gajomu a ye wo jene dwom ho oba aboabo a branch no wo post office no achi asonwanse kwan yi so oba tafo a ye branch ne ben club 600 ana amofra true school no oba adumu a ye wo boss FM achi ho bompata branch ne wo ho adum boss FM achi ho oba moizongo a second station enya no branch no manager yegwa wono nso wo ho ene o mobilization centers miensa enyina su in the Jurassic Chiduma municipal chechire in the Fijakwa Abre North ene adidwan in the Mampo municipal ene we me kanfo se Chiduma Rural Bank PLC e di amaw se 2026 idie se wuhia banka oni ni bedi dwuma onia se Chiduma se neteso onu mu ba ya wo ba ye afi apema hankura duo wotwe 1980 ena banki bai yente ne ho asemone da entuomia brabe bie account wa ha ordinary current account any corporate current account eno no COT yen ya hai yentete saudi usika ba beto wa baby account yentete baby savings account wa ha sika ne dem no emfaso obeba baby susu account to ne nkakrakra yemrante ne yemaba wa ne nam obegye na wodi asie di amawo me bada achi account no toma akwada no onyini num pempensuo bi no na sebe na chiye fixed deposit no interest rate ne ye kama ye money transfers ahodo na semwede wo ho ne se woni ye di dwa onua ye ma obesia se wo ya ban adwuma ye ni o se wo ya ankura adwuma ye ni o ye ma abesia ye ma group loans ema no ema no monkam humom na meje bosia akuafo mo meje bosia ye ma overdraft commercial SME microfinance any susu loans ye wo ba ku bi e friend smart loan na no se wuni account kora wa ya ha na ya ban adwuma ye ni nko ade afo affordability bra na ye ncheke ni ma ogina hoje bosia ni bi na fa koye de wo ye wo katua fa controller nko ade a wuni problem odihie bi free mu a ye ma abesia ma ade ye na yie ye shares ni nso guso a ye ton wo dwa so enti brabe tobi na nso be ye shareholder na nya ho dividends ye number nie bibi nie wonte ase afre ye 0501682737 I repeat the number 0501682737 and 0501617924 such a Dumasi Rural Bank PLC a bank with a vision. It is only an antia and is what hunu papa ya ye wo edema ye manfo no ebibe kan and area nana bi wona wode nana bi go herbal mixture and nana bi go herbal capsules no abedwa so
ene wo ye oba wo ye bema na wutie mi a enam yade enye yade pa enam yade enti ensuo bi gugu minua ba bema ensuo bi pie firi bema mu enam yade enti wo dwonso a na wa ya ase hyehyew wo bema ni mu hyehyew minua ba ehokekaw enam yade enti o enam yade enti obema na fon aye kete enioma nkoyie nanso se wetrititia ne nkwa me kanfo na nabigo herbal mixture ene na nabigo herbal capsules edemawo se wunya se aduro wo yi a enam yade a wo ye very stubborn no ebe yi na firi ho ama ho atɔ se wo ye obi a woni paduam ta ya oya ana oba unsabuo mu kura nso nya eya nonom na bi ni bi wate na aduro we topa ye ni hyensuo ne ho enti wode ensuo no be memmene topa ye no yeah sa wo ba misi heba PFA pharmacy Coastal pharmacy Apidank heba Dani heba Fedimens ni nyina okumasia ubenya na bi aduro bi ato okwa fodwo heba wasante bekwai ubenya bi Mr. Oben drug store eni Antiama drug store ni nyina oni wadi bi ase ubenya bi na bi number eye 0549 999253 0549 999253 unya fresa homa we ya yebeje so ye no be kasa yebe chirensemu ama wonso wate wo ho ase ene abapa mo the biggest online shop in Ghana onuada sani awutie me akwanya no aba ma one se obetumi atena ofie am ye didwa yeah the hiane so obekọ Google Play Store ana App Store na wakọ download yen app no abapa mo na wo download wi awuram aha na abenya quality products but very affordable abapa more onia se wura ha uti wa ufie o uni edidwa wasande usika ade a be order no sa pepepe ene ye de bro sa na abapa fo ye adwuma enioma ye de siesie yendem wu pe TV brand bia boyi sedien ketua bi sedien ye de be bro sound system ibi na wo pe laptops wo pe fan wo pe TV air condition wo pe kitchen nioma entade a yehye enioma ye dinua na ye ni nyina ye tobi washing machine abapa portable washing machine 399 Ghana cedi ote wo twen de oda nioma free abapa mo na nya emfasopa ene mfaso wo nioma a wo to ne ho ena wuni phone na ade be download the app no de a ye number ni eje frɛ yen kan de wo pɛ mo ne bo nkyerɛw tuaka ye wa akwanya nso a se bia wo pa ade bi sani etie no ho nso saa ye be mu atua ne nkakrakra eso ya ne atabiri wa de ndi abro ye number nie the credible numbers are you use no enieje na hyene nso eye 059 338 6133 ena 059 339 1848 o fresa number ya abapa mo fo ye nie ye beje so na ye ne wakasa na de wonte asie bia no ya kire mu nso e de amawo na onyame wo ho enti no onyame wo ho heba afo nso akeka wo no ho no omo na de basa nupa no abadwa so onyame wo ho heba basa nupa no eye wo no na de aba de edi kan ye basa heba ointment no na sa ointment se wo ye oba tane a de bia me ka kire wo se mebi meo basa heba ointment no kire sa akwada no ne ho ye hye na wote ointment bi de srasra nipadua ni nyina ahohye ne beko sa sabra ne asram entosi ana pampa srachis gu akwada na ni nyina wo de ointment bi sra na wawie ena wo panyini kakaje se wo nsa na ona amowere onipadua no se ye bi ate adurawo enti ema ntumi nyi ho ya na wo ho kekawo oho na ntemu apropro hawo obi oho a ne de ne ye honam no ani no ase denchemachi richi nioma nkoye o ne nte saa nso o koto basa heba ointment ni bi honam kankan bi nso abaw so onuafa bi srasra o private areas no ebeboa opa sempo se ahyehye bi baw so ho na de no hyew saa na fa bi fa so emompomponya basa heba ointment no eye pa ena basa heba capsules nso se wo ye obi a yefunu yade bi abetena wo so wojo ho anyi o waduro nie wonsabuo munye obi o wa woduru mpaso aye ni pio won neguo no eno nso nya de pa obi nso wo hono a waye mmre pa wompam obi kokotumi pai na ne ho kyere no obi nso infections na dokoro no se wunya basa heba capsules na se wononom a
ebema asumdua befie simple yeah oba KNG Herbal dan Herbal Colina Keba PFA Pharmacy Freddie Mens any baby etu no bia obenya basa no ni bi your number ye 0244 267725 0244 267725 first number we na wone basafo enkasa sisi ya na ye nkyire nsemu nsom fama na Awurade fie Herbal Center Dr. Mankwa ne da no enese wo be kumase krono mbosie Red Park a eho na Awurade fie Herbal Center wo na anuanom ne adofo papa yi ose ba bi atokro da ewo nipadua no mu bia no aduro bewura yeah enti me kanfo ndi ama so yo bi a wo tire mu problem pa da bia wuti edwaw papa ne wo ho aduro wo yo bi enam yade bi na abetie duraw na wako enkwa papa ndi na duro beka wo ana tidura wa ya ntumika nabra na papa ne moa emoja broso hawo etwere yade etete odihie bi ana wa ankasa tafodo hawo wode ye ulcer stroke no dwei wuntiri mu twetwen koko hawo pa ama sese kura wa ye mre wo mpam wonsabuo mu nye wonso wo pa wo bewura Awurade fie Herbal Center no ye dunsinia osoe abrefo kronom bosie Red Park eho no wo ne number ye 0241 09 3915 and 0549 206633 unya fresh ahoma we ya Awurade fie Dr. Mankwa obejeso we are see ya o akura ya bakwan o e be wi ase be cause ni pan sepe I live for you, and if I die for you, Jesus. In all my ways, I'm lost. If I live for you. In all my ways, Jesus, I'm yours. If I live, I'll live for you. Osuruni asa siyafo uti konkro riya mawechuma namasowa oh namerusa usaye oyami usaye osuruni asazi yapu oh udikuni riya
me say, I be a chair, be a say. So walk to Papa man. So shrink a chief. But one time you look at when you now you look at our nothing. Also no change. Oh, Nina. Messiah was so now change. And Yamina. Oh, Nina. Also now change. Oh, Nina. Jesus was so now change. Yeah. Oh, Nina. Hey, Nambo. Nayateno Beto. Oh, Lord. Was so now change. Oh, Nina. Jesus. Hey, Nambo. And Nayateno Beto. Yadene Beto to Yami. Because ni pan sepe. Akraya bakwayo. Ebe wi ase be. Because ni pan sepe. Because unya bi adi. Oh yes. Anya sa uji adi. Say si unya bi adi. You bring. Ebi bre a. Anu na me so abi ko. Say unya sika kakra. Yes. Because didi wa kuma pe. Didi wa kuma pe. Ashadi ope. Me no could be as a more kind. Si ka be ba ye prepare ku bank ye pre. O be pre a o dako we ja ho. Man e bi. Na na oni ma re ho sam en doka kura be si ho. Yes. En doka ba wa ti be di adi preko. Dibi. Si di ni nyina dibi. Na businessman e muska o kroma. Because what do o ma bi? O ma busu o mu hu o ma sama mo po. Chana say papa ke mi ya. On that hospital wo wu na here no. Ku eja pade ho. Wa. Na di wo sa papa yi. Wa ma na Philipia na se wa Philia na se we wo ba. Ke na ti. Aya basa. Philip. Auto tumbo de jone katie. Na we di na fisika du go. Only jone katie. Sisi kan pesho. Unya bi adibi. Dibi. Fufu si kensi dan. Yes. Top rod. Anu no. Ate.
wiase be kasi ni pan sepe Japati kasima wong nana tom swabu swama wonyina oh mama yeto na ye joma no nana yene ani nani onya seno oh ya beto mama yeto mana Midede Krobea Nana Yaw Asante Sabre Nana Kwesi Wusu Echam One Mami Adwatando Ayekrado Yankasi Ebemano Ensemu Guso Kasibon Fanso Akra Yasum Ene Kasia Bamano Swano and some of the one and Obatiana the Ebedimu Akutine Ebi Anderson Ghana buying Abako Kosa Dia Covenanti Adiano Aman Homeneswa Our China a memono, why we so better to quine it to Aquamono, and what's all your here pa, and the Mahuano, ya de Bebremo. My one, Nana Watch it, Otec 1029Fm. Minyameta, media meresesa, minyameta, oh habiara, ababa eso, media meresesa, minyameta. Abraham ononso abekayensa na opanyini ede ne words of condolence enso ede ma Otec abusia ene abusia nyina na Abraham aba bedru die opanyini wadama
Herbal Center hono enyoma koso ho enti boye nkomo free ho ajabre na Krobea ho te say nyankopo tumi me hoden mpacho dan so me nso me hoden e de horse ene am official pawate afin kometue ya afisese na sebe dawura wo bo ne adanse amanfuo difa wo hono na akosoro odi aduru bo adasa ene wiei yasane wahia bio afri agya Abraham Herbal Center wadaroma de na adi firi aso ye ma jo na Krobea me dase Mr. Fosu o UK o me shama no se no matare hemia Mr. Fosu ona o ma miska amato material nya we nko miensa o ma me pam batakari ba ko na we no mienu frɛ Mr. Fosu o UK na o ba o Santase hono woti na de ti oto atare material di chemi a mapam fefefam dia hi onya enam yare ni bi e wo UK ho wa ba Ghana last year no wa ha wa ko enko mpani owo ye ni ahoro enura anom amfa no kwatena UK na me ba mo fidie so na nsan ya e no temi nka da se ofre ya no temi nka no se jabra ho gidi me de de hu yare na me so de me kra enpo na me pɛ no na ja me bi se busanse na isi no koye no airport we body bi send me na one de no isi pa o se ontimi tese ontimi nyare nti o koye ofiri akoye nka no na onum kra nko anko koye wo hyedem e ja na yere ne ma wo nti na ese wo koye wo hyedem di sisi tutu no na chinka se mu ye ne ya tese o se de to asin tum twetwe no no se di ha ne kra nse o bedwo so a wo hunu tese mu kan se pe na o tu so wi na bema no e wo so se na baka se obi apai bema no de sabi ameko fam no ya afire o na dwen se bia agya okwatra ma no ni nti na nkofo ya o mom ska bi ni emrewe o maka gya so mu wo no pane boni na msmati to no me kan tese edo no ko obagima convince na on fantri nye na ize nyankopon kana koma na odi ska be na me de edo ko ma no na wotwe me ensa pepepepe ne sisi e ne yo na chika se ne yo ne be mama hihyi no ne nana nsa tititi yo chese ne yam na yesi osaye typhoid nti wontumi na wo ni nyina jai e de na me no kasei o se ni obehia bia ma yere because na mu yare di won ne yina akofom dia won ne yere kra na to obehia bia ma ne yere ana wasa request me duru aka ho ta fe na me de be kwa akoma ntimi sre ba na ye be kansa na sebi enya na nsem bi ne ye beto e no kwasem trodo mintim ni etro enti obi a o tie me na ne be mu hyehye no emuke kano sebi okoto na ochima ensuo firimu ba aya na nsa bia begu ama ne be ma na ekete ama ne sisi ye ne ya na chinka se ne ya chese ni dia ba ne yam ni mo dwa no yesi onya osa mestow ama wo Johnson ten yesi ye be share rubber esan se o yenya prostate enlargement and say prostate cancer mestow ama ne nan side ne ho na mo dwa no wo ye be ma chese ni be ma sam de enkoye kura wo de boss wani no order form mestow he Abraham me dro papa na ma odro kumwa no na da bia me ba me kase habibidro fo nyina wo no ye papa o na mmom me do de ma me de ndasro kon se samwa na ye nam yare no wanya do be kumwa na anya do bi no no so ano a ekwa e be saba sense mwa na ye se dem so nkonsuo no obo dro na se nkonsuo no nyina ampae ama mu nyina hu ya ka ba ko pa o be sa to ama sa yare na sa ye den aba etina obo se obenya dro bi anom na abrase Uma na saba na me medro no ebe kumwa no na ahye omu kozu nyina ase ntibi so wonya nam yare bi na de kire enko ba bia Fabra Abraham o so ye oba wonya nyina nam yare ni bi ama won so meses na ma osisi ya oya o tinka se oya te so mans kraba se bia ni yetum wonya yafu yare bi ye se typhoid ana ulcer te so onum non man hunam dwaw te so ona tika kre bia no wabre me se wan pedra embre tia wa yi minu aba e do beto form as a stroke o so ye be ma ebe kum be ma no ebe me asa show rubber as a president na sa de nwedware e stogra kan mi so di akire nkwa je Abraham number yi ne tu anamo na hwe kira kwa mi okuma se abontisu a ohwim school junction enkran so me woda koman abrowana na ba nanim wa wo sunyan me wo estate brotherhood aso da no me Dr. Achireko na di anim hwe number ni nie 0242 76 48 35 and wabium 0242 76 48 35 when so WhatsApp ubet my frafa so and so bet my WhatsApp voice to not send me 0549 10 15 80 0549 10 15
15 15 80. Yo, maka sa enam yare no asamo wi no. Na me ba obi asabi onya esichire yare. Ah, sabi wono abrofdo bebrebe. Abrofdo na no me yanka asanyo eye. Na mum boa ma sugar no abafom. Ada wa no pe na ekosoro na jabra mo duro bi aye habamba o benom na esiesie ade na ye o pancreas no na no atumi produce insulin ma oni pedua ablofdo no boy you afiri so onu biem any side effect bi also e ma wo sabi oni me how enjojo ento for ma wo nya stroke na ablofdo na won de edi so so bebrebe wa wo nom no wa na onim ehwa dance etimi so wo tiem na onya diabetes bi na e hawa jabra metumi safro safabra na na Krobea adanse ba kakraka ba konso e wo what they say airport run about ya open kesi because anwaka na ho nyina oda na hweso be 3 years etwam na nani anwane bi begu nani na ohuna de kra isa so touch e no hu airport run about ya make wotie ona bom na mama ni di no kacha mi refi wastem ni na oba me ho na otwe yensa ne brada no say wono an fa bucket ko ba bia ne ba be ma wotakwa na twa skama no wona bucket ko buni nsuo wona ne bibia timi sew da bia mba me ka me se woni ehuna de kakra nko ana torchlight class wona ehuna emfa ko ba bibia bra na tie ye ya no bi ba no busan say jabra wodo ende me se ye de guso me ma de beguso o no ma de benom so on pede de beguso na emma because no sika nkwa na me me pa dance se na papa ba ya o dia dance timi so woni ne prusuo woni ke kaw wo just e o hen nya mo hu ade ka crowd ye china doctor class enye ye na hu na de ka class ye tenezo say gra ko ma jabra me tumi safo o de fabra me mu odro me se emlete wa bi o so ba be dia dance papa di we me be maka ndi o me se anwa kan ya ewo airport rabat ha on ne hweso be enfie be me ense atwam nti mo busa mo airport rabato munim ni bakura meka na senti misaw emfa wo de ne mbobo adum ni ada wo de tuara mo ne fabra wo so tie me wo de breast cancer ama onu funa den wo scan bi ye se wonya breast cancer na jo bi be da onu fu ama onu fu mututu emu ke kaw chese atwedo o motom ama won sa na be onu funa ahono ya chese o chika se ya wo de akwahini chese wo de akotwi akobrema enko operation wo wa ye bi ada me be me kan se ma me bi wo boa so ye police ni ba kese pani e wo boa so me 2 million ma chese me ni atro ye friend ma comfort wonya breast cancer bi okoye operation okona ba o timi nka ba bibiduro me di ma no anani afrim tim ejama bobo mpenfa kese bi abra me nye he ona bo masoko fidwuma ni fire chi wa ma me bi me se o US na onya breast cancer no doctor so okotwa wa ye kimo ni nyina bi ankosiaga me die droman anani me clinic hotais wana to ma me etu tie me na onya sare bi na de chine nko jabra se hwe na chira kwan e okumasi abontu a ohwim school junction ho enkran da kuma abra wana na e na sunya so estate brotherhood aso da ho am ni doctor cheko e die ni hwe number ni ni e 0242 76 48 35 35 and what you 0242 76 48 35 and away WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Joe mpacha wa utie me na wo yoba o pa wo yesi bibisi wa wo dia na no nti woni be mehia na nsuo ni sako ana se bibi da wa wo dia me fibroid nti wontumi kura nyinsen ama nsuo bi gugu ama wo yefu yare na tese wo yemu dwa wo yemu tutu wo nyinsen kura na asa na wo wontumi nyinsen ana utie me wo dia ne hepatitis B me so me wo ho do da bia mba me kam se wa police pani bi na ne nua ko UK hepatitis ndia me na nko me de do ma na bo so na wo tumi afrim se me no ka se wo UK adan me se o mane me fun bi na Krobea me de ba be kyerɛw e ba yankeke kan se hu me se o tiem na sa hepatitis bi wo so fabra me pa cho usna ya fabra wo de ne sickle cell fabra yare bi how down de china yanko jabra me tumi nsa afro se fabra na ebro nya bebe me se wa abro chefo no ye se awo na badintin UK wo mo tumi kura o mo se ka boso no na ka boso wo di se tare du so mo tumi ko adwuma me se dwane bra Ghana na ewie ebo na beje wa ho me o ba so pescabra na beje meme do bi e friend osuru kuntunu na beje bia me se na no mai bi wo hwim wase da bia ba bia oda no yere se ba bia oda no e wa na oda o se ketere fefe ba shi kama o bebe da ba bia oda no wa na oda che se oda no ada won sheki na onya osuru kuntu bi awurade afede do se ba shi tini mo ande kore ba shi na tim pegu ne kufom che se o mo prem pa so se de o mo to ntan amwa eti wa wo UK na mo ba na brechire for no asa bia wo nti mo mema na twetweko no aye nketenkete na mo yire mo se mo tawu no mo maji mema do bi fra osuru kuntu am se utu de pem na wo dia pem bo se no ba na twim Abraham what's the name and you mean so Mr. girlfriend twin mu da ball what she go what it net and your man meda wo
ablante wutie mi a wosiri meda be na waje won tete ntomada me eja Abraham ewurade kubi hotel buda mugunsa ka ga ne to me pa to me se me say wow se fun obobo no aje meda eya Abraham se ma bobo mba so tete net enti je number no na be me do never osruku turu bi go to dia apim ebu ban na kwa chi akofa sade no abefi je number is 0242 76 48 35 and what 0242 76 48 35 WhatsApp ni 0549 10 15 80 0549 10 15 80 ya from Eja Abraham ni wo ohwim school junction kan da kuma abra na sunyan estate se ma fa ya so a menka se Abraham ni ho do mi ho do wo kire holiday so bra ya adwuma me go bom program me so ra be ma me do bi na de ko pim because Bible say am insha so ma na be ma nya adwuma no be de adwuma wo na jibi da se bru me so me da se awiei adofo ni adehye Eja Abraham na otene nka no na wiei okọ Eja Abraham Herbal Center papa no odoman kuma chenade sebe di odi ache no eno no ode boa adasa Okay, enti Eja Abraham ni ane kobo nkomo no. De osunu kuntunu man. Ene ononso abekire ye nioma mu wa maya te nioma ase. Yaka ye wanamontuo ya one papa no behia ama naboa. Na wiye digital herbal for
Nyankopon enhyira mo na onye mo kese. Dr. Grow Fine papa no a ono na di Grow Fine herbal tonic no aba no ho asem na me ka kyerɛw na awie yi ene onuada sani mana molto na kope Grow Fine herbal tonic ni bi na bobo na wo bobo a ebeboa wo ene se wonumu ato a untumi ni dia wadru any Grow Fine obi ho a ne nan ne nsa etumi ye ni tititi pa waje ne ho anenye edura nadwo a ontumi nna obesori anopa na onipadua ni nyina ya wo ya kona kope Grow Fine herbal tonic ni bi na bobo na obobo a ebeboa wo pa afemini anomo ma sebe monsabuo mu mo hawo pa no madro any Grow Fine herbal tonic edro we se wo ye obi a wonsa no bu no dako na anu na twa na mabie wu a ebeyi afiri hwa ba ho atɔ obi wo hɔ a ne nsabuo no makora obi de ba broso obi nso de ba yaw no hote kona kope Grow Fine herbal tonic na wo de no nom se wo nyare na nom se dro we bi ma wa hoden mapa e ma wudi gina e de ye adwuma ene wutie mi a mana moto komusti herbal kokolina keba ko PFA pharmacy smadeba wo boase eni baby eton robi a ye wakas nam ote se pai Grow Fine a eya kona kotobi oba Otec 1029Fm front desk a ubenya Grow Fine herbal tonic ni bi bibi ni a na wa Fred Dr. Grow Fine e wo 0244 59 6532 0244 59 6532 na one papa no enkasa ena wiei ye wo Asasu Herbal Center Asasu Herbal Center onom na di kubi herbal powder no aba asasufuo kubi herbal powder no eje tuato se wo ye oba na wutie mi atobi ma ukunu se wo ye bema na wutie mi a wanhwe ya wo betena ho a wo yiri begyawo enti kope asasufuo kubi herbal powder no bi asasufuo kubi herbal powder no adofo eduro na eduro se wunya bi na wo ye bema na wada meburu o de fra kubensuo wo kanum na wo nom anensuo de bi sabi na fafra na wo de kanum na nom obete wo menjo no ase se benya bema bia ne bema ne de wotumi gina na wo gina brane wabra one ne dofo ahiem meka se wo de ne de enkoye saa enioma nheda enkoye eye fitre jo na agu hono enya de pa kona kopa asasufuo kubi herbal powder no na wunya bidia onua bema wawie ene ye kan akwanya no aba maune se obekeka wo ho wo ye bema 2 minutes na obo wo ye bema o mensem kofom pa wo de ne fon na efon me pa chew kope kubi herbal powder no bi na wo de use ehu hia sa wo kotototo manfo nure bi sa wo di ko space problem ma wanya maachi obisro da bi wo de pekubi herbal powder bi ne bedi wasem e de amaw bra Otec femfia ha hwehwe Asem Beba Dabi before no ubenya kubi herbal powder bi oba posa herbal wumrom woko misty herbal ne blessed require wumrom ofata drugstore wabu akwakofodia station ho da bi adavi ton aduane no ofata drugstore ba ko nso mfensi adankwa ame obe Roma sore no okofodwo heba e wa Asante bekwai e honsu benya bismadeba enso wo boase oton asasufuo kubi heba powder ni bi ena okotop amazing so a tafo pankro no ho ubenya bi okokolinak eni Fredimens heba nso a ubenya kubi heba powder bi fresofo asamwa ya wode se duro we yaba number ne ye 0243 50 5775 ena 0244 166602 unya fresa homa we ya Asasu Herbal Center ye beje so se yade bi mpo na etete wo na wo de anante ane nkwa papa ne waduro ode na duro ne bekawo ama ahotonso atumi aba amawo ene fet homeopathic clinic ye wo ahenema kokoben anuanom ye ni wholesale no ena ye Benjomas company no ewo 18 junction ne so Faith Homeopathic Clinic 18 junction ne so ho ne di adwuma yen na ye di mfidie every India aba Ghana
ansa ne yɛde yɛduro bɛka no nhwehwɛmu mapa ɛne yɛyɔ sɛ bɛyɛ bɛboa ameama wonuro yɛn na yɛnam physiotherapy yɛnam acupuncture ɛne massage kwan so yɛbɛyi yawa nipadua ne nam wɔ nyinaa firi hɔ ama ho atɔ wɔ mo a sɛ besroke yade aka mo ato fam mo a muntiri mu twetwe mo a moayɛ mmerɛ wɔ mpam asikyire yadeɛ nie arthritis nie sasaburo nie nipadua mu yaw wonko a wogye wo ho anye ɛnam yadeɛ bi tete wana wanya ani ho haw wo paawo ana hepatitis ɛna ɛhawo typhoid nso nie Brafet homeopathic clinic ahenema kokoben Jomas company no yɛbɛn no na yɛmoa wo yɛ number ne yɛ 0244 58 3859 ɛna 0275 969414 o fresh ahoma we ya Fit homeopathic clinic yɛbɛgye so yɛno bɛkase yɛbɛboa wo ama ne pa enso atumi akɔso ɛde ama wo na 3p garlic mixture no yɛdura piwak natural health for ne de aba anuanom sɛ woyɛ obi a wo feel weak all the time anuoma nkoye wapɔ so nie wo ho kyerɛw obi wɔ hɔ no mu asabi mogya ntumi inflow ye enti nipadua no baabi tumi wɔ so saa onua kɔna kɔpɛ 3p garlic mixture aduro we natural garlic wom enti sɛ wonya bi na sɛ wobobɔ a ɛboa ma nipadua ne mogya tumi flow kama mo a mo de yɛ pressure no obi wɔ hɔ a ne blood pressure no enyina yie obi nso wɔ hɔ a ne cholesterol no ɛwɔ soro obi immune system no function yie enti yadeɛ bobɔ bɔne basa onua kɔna kɔpɛ 3p garlic mixture duro bi na duro ne yɛ paa to de bi a ohonho no o ka sɛ yeduabɔ ne nyina no nya 3p a ebe yɛ free hɔ yɛ number ne yɛ 0248 92 8824 ɛna 020 100 0021 unya fresh ahoma we ya 3p garlic mixture piwak for yɛbɛgye so na yɛne wakasa na ya Bolivia enterprise for ɔmo nso na akɔfa future life nuane no ɛde abadwa so ɛna wie sɛ wotie mi asa nuane vitamins ni minerals aduonum yɛnsa ne wom amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyɛmu matɔntwom deɛ yɛkanie bra bɛkyerɛ wo yadeɛ mu kyerɛ yɛn ɛwɔ yakache yɛma waduane aduro bi kɔna kɔdi na wo yadeɛ bi a wode baayɛ no onsan fa nkɔ muntie obi wɔ hɔ no mo a yadeɛ tene so na tete ne so de bɛkyerɛ mu kyerɛ yɛn na yɛnhu sɛ yɛma future life zero yɛma future life oats yɛma future life protein yɛma future life smart fiber ana motabella yɛdeɛ yaya no brakumasi sofoline alignment yɛne multi home no ɛne di animhwɛ ana frɛ yɛn wɔ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 aha yɛ 102.9 aha yɛ Otec Erade Nyankopɔn kyerɛ yaseɛ ate akura ya bakwan yo baabi ase bɛyɛ kasi nipa nsɛ pɛn